okayfm 101.7. Now, and the message I'm a on the brain very simple. Don't despise small beginnings. Don't despise small beginnings. Papa bi an adwuma born no I say the COVID-19 abresu kai say depression bi so esi a recession na e depression I know e wiase sikasem nyina ye basa e hyase free America afedie na afa wiase nyina oil prices nyina na ekosoro wiase na nipa bebre yi wo modi ebi mu di sika kototo banks investment enkrofo ye na sika na abom se die tira bokoto na asetemu aye den obi wo ho mpo ana oba na yeyi nadi na bema na yeyi nadi wo mo ma miensa ma mienu edru sana na ama asetemu aye den nti wan hwa obeka se bebia medri die mato apen 2008 ebra recession depression american say ewiase sikasem nyina ye basa chance free America Ghana kora ye kaya mampani dada akofo abreso de siye na afa sikasem nyina age ne nsam na ebi ka wo mo no yeyi bema no adi ana afa otifie ne yiri nso tifie enti wo mte wo sa na mo sinti se ye be ye den because say ye kase ye tena ha makoma den ya ebe ha dwene etidie ne ye be ye ana bema no ene oba ne din kom no oba ne se wonim se meche bayira eya ye topa minim bayira chekama ena afeso ene kokko meche fish kama ye hyeto kama eti benyanka yempe nkwanchen baabi nanka menche bayira ne kokko ne binton ebi ankrofo betimi anye bia ye benya bia di na ebrekro no anse ye manso anya bia di na afenso so ye bia ye nyamfaso ye de kosi baabi a offices wa awie bia se nkrofo call lunch ombeba bepe bia di oba ne kan sansam na ne kunu ne mfa na so nye efesi wo hu ne se na me wo bia me ye adwuma papa makomanim na enne ye yi media me ba beton bayire me ye be bayire ayache eni kokwa ayache eni ye ba be ye eti na be ma no ese me fere na me fere sen die na nkrofo beka ene oba ne se papa die nkrofo beka ne behia wo die nkrofo beka na ehia wo eti wo be hye dem de wo nsa hye wo dem rifam ama koma de wo aba be die mia wo bra wonim se sabre wadwuma bo wo wonim bre kra wo benya adwuma eti be me na me enkoche bayire no ena bema ne di ni igo ba fom no se na mame nkoka meyire ho na meyire nti nkrofo we echi na we susom na we di gu sink na we yese saa nkrofo to ne nkrofo to afa ye hu ya ne se wo ma ye bibi kakra bi na wo mu hyem nkrofo to na afa na esen ko nanim nkrofo to afa die adwuma no na afa na ye kese nkrofo bebre kra timi oda ekowi ase no bayire na wo mu hye ase echiye ewo enkwanchen no na afi ababaye restaurant kese a wo mode ye fufuo wo mode ye banku wo mode ye nuane bebre enno na ni message a mede ma wo say don't despise small beginnings onim Abrabopa life is full of uncertainties ade bebetimi ato na wo da fom e ka Abrabo ho nanso me nuasa wo to fom a memma die nipa beka na safari ne aniwo e ma wo nhye dem ma ekom niwo pa bibiye etere bia esesa wo san hyase efiri fom ezesa wo hyase COVID-19 ba ye nkrofo di obi wo kra na yire nya adwuma etu abeka na yire ho ofie enkoda nan ka ho wote wo dwene de nkrofo e ka ho wo bre kom de wo yire ne wo ma papa hyase don't despise small beginning revelation yankopon say ahyase nketo na memu nanimutia na nkakra na wo benyini edi yedie bebrɛw ebia na enukura nti na wadwuma abɔ wo nfisa wo sa adoma kyɛde no ene wato atwene eti obi a wotie me sabre me pese wo hunu se ne no wahwe ase a bible se wote ni wo be hya sem prince wo be sore prince enka ho saa ne esese wo ye biara adwuma de there is dignity in work so long as I betimi di sika bra wo say ye 10 series say ye 20 series no koye ne jade enkrofo be ka wo fa ho be obi baba betua wo light bill amount obi betua wo rent amount ana obi baba betua aduane de amount madi obi betua school fees ama wo mo kasa no emu die hin ne betimi aboa wo sa nkrofo na wo ma no nti wo mpesa wo be hya ase no a asa ye waniwu asa wo fere no sa nkrofo no die no betimi aya ma wo de betimi aya no so mbe kasa ena wo mo kasa na wo ye no anya bia wo didi wo mo kasa na wo na oyire na wo ma mo bedidi eti be me na wa hye dem ache wo su ache sore ye bibi ma ho na no banks ibu egu ye banks igu ye asechema ye den madam fu bi o ye bank manager ne car wo de ye Uber ene wo ka se kom ne wo ne yire ne mo se Akosua me ye bank manager na adwuma abom na me nya bi nya ya na me ba betena makoma de me de car na ye Uber me sori ya na nkrofo frem na me so menya kakra ena me so me didi ho se nka obi anko beka se na bank manager mu a ena afi de wo ye Uber driver wo hu no se ba bia wodru no obestimi ahyase afiri ho wo de nkakra na na wo frem wo se Akosua masa toka ba ko aka ho
masa to car baako aka ho enti maame papa ye nipa ho adwendwene ne nipa keka na wo konkonsa wan wo bi a wo di konkonsa wadi yeda akonkonsa fo ya won hye wo mabrabo wo de ya hwe nkrofo wo kasa akonkonsa fo wo de ne se wo kasa ba to wo mobra obi ani ho anani abra wo bobra obenya adage e de analyze obi abrabo obi ani ho anani abra opese opim konkan opese wo konanim wo dwene ne yire ne ma ho wo dwene asase opese otode sifie wo dwene asetemu yedi a wo benya adage abedwene wo adwuma wo ye wo mu nya adage analyze nkrofo shoe ene nkrofo dresses no wo mobra bia efisi wo no woni hweye enti be focus pim ko wanim. Don't despise small beginning. Pe bibi wo ho a wo betimi aye. Esese wo ne obi kra akoye adwuma ene ne nkoye. Esese wo kosum wo bi a ene ne nkoye. Esese wo san hya ase foforo me se hya ase foforo na etowa wasum efa nipa nsam keka. Efse wiase de obeye bia nipa beka ho asem. Eti adenti na wonye de ho beto. De obeye bia nipa wo bibi obeka de afa ho. Nipa benya interpretation. Eti adenti na wonye de ho beto. Nti be me na obapa adwuma na abɔ no eno nkyerɛ se wasetena nyinaa na so wabrabɔ no abawieye sɛ wo wɔ nkwa na wo wade onyame ne bibi papa bi ma wanko ma ade enkyerɛw wa ma ade akyew fi sɛ God is not a God of waste onyame ne nkwa no wonsa ne kwa wode ma wo na kyerɛ sɛ bibi wɔ hɔ a wo pɛ sɛ wo yenti ɛna ɔde nkwa ne ma wo enka wo hu hia enka wo nkwa no no abɛgye na ade eso no de ma wo etika wo ne bibi a wode wo bɛyɛ onyame ni bibi a wode obeye a ko beka se ene ebrafie na nam se bibi wo ho a opese wo ye na sase su a ehia wo nti ena da bia wo sore na ode nkwa no ama nti nyame de nkwa ma wo na wo sore a wo se rade me da wase so ama me nkwa ene direct me na ebra wo gusu abo mpa ye ma wadwuma no na wo ka kire rade so oma ni favor enye kese na wo di adwumaden ene nukuredie eka ho no enkakra sa me wogidie se the Proverbs eka no 13 no wo se de wo gada nkakra little by little no eye kese na de wo pa ne ho anya ntem no ebeye musuo ma no mempa ho nya ntem sa wo pre wo ho chesa wo ne obi compete life no ye ne obi an compete o you are competing with yourself wo ne wo ho nko na compete eti hwese wo beye de yedie ne nkanko bebrɛw na ɛfa ade ɛhye wasum se de nkrofo ka de enye no ne be ha sa wo ye ne sa onyame behyira wadwuma na keto na wahyanse no ezo se baabi a wo de wo na besi bia wo no asafro wade wo de bɛma wo ɛna de wo de wo nsa besom bia nso ebeye nhyira hye bibia se sa abre ya efse enhyira bi da wanimu a ɛtwen wo de da wanim no so senior atwam wase minima dwen kro amagwene fa ho enye bone se mema wo daakye ne awieye pa eti de da wanim no so obema wo awieye pa na ese papa bi da wanim de atwam no atwam adwuma abɔ wo no atwam wahye ase no atwam de da wanim no ene do so nte pemkɔ na esisi waso ɛwɔ akonkonsafo wo mo ano ho okayfm 101.7